Hello, my name is Sh0cking. Gladys Ejari. Keep watching Ogyaba TV. Keep watching Ogyaba TV. Ogyaba TV, salvation, our priority. Ogyaba TV, salvation, our priority. Papa adwuma no mehu sɛ obegyina bebi a na wote no obegyina lane bi so saa na obisa sɛ ɛhɔ no obi wɔ hɔ a ɔkɔ school obegro na yɛ hwan ɛma wopo sɔre passion na no sɛ ho asɛm te sɛ sala we say so wan dey kɔ school obegro wa wo ma me ba be firi mu wo ma me wai Acho me ko school obegro be o kan ne pepepe na o since no men sorry na me mama hu si adeda me mama na me sorry na me ka jense me sum da ne a me mama ewu na me sister nso ewu no since ayampa me mama nko operation na mo ye no no anka ebe pro na nka wewu mama wakoda kolebu omo ye operation mama operation no mo ye omo tete operation na homa no eti wo be so da yahunu sa wona mama ensa ko pipe wo sori a operation no mo ye no ebe san so apro timi hunu sa doctor di press yensa nyi no operation ko ye operation wan sori bi ana mi hunu se ya deda mami na wo manfo di akiri no mo su okodai oko asori wo na oba be wu no obepese obenya obema na bompa ya mana sofo no nso a mefre no sofo no nso ye frɛ no Pastor Bright a wojuma po meyese mefre no na sofo no nso ne phone eden edum nti ho na me maame be wu mami anka oba be fi mu a obehia senko bi be bompa ya mantimi hunu se wei wa frɛ sofo bi ye frɛ no sofo frempon omo frɛ no Bright owojuma po wana wo kwa sorry but wo frɛ sofo Bright na owo dwuma pɔ no na wabompa ya mama mi na papa ni fun odum ohun ya sɛ tɔma mi na wu eti awurade kasa kyerɛ me sɛ ya mompa ya mama mi we sɛ bedru time sɛ ohia yenye mpai bɔ no na ye too late montre mo nsa hwɛ no so bi te do sa level ne sɛ wo frɛ sa sofo Bright na owo dwuma pɔ no na wabompa ya mama mi no ofrɛ na ne fun odum Ewate ma wo wani mu wiase sada enempa ye na ye bode ya mama me no enya afi na wo bewu na ye hwehwe mpa agba no ene ye mpa bo no en rescue no amen so di tina na so ma me no won so kasafa ma brabo hu se obonefo ne di mechi se obi pese obeye memoa na obonefo na manipa ne mo na obeye me na wa manipa no ejai eti kolebu no koda ye no ehọ ene nam so ema akohia Dr. Manu kura wo ho ampa ti wo ma me ya de wo na ma akohia Dr. Manu ene ya wa frɛ no sisi ai wo frɛ no wan fa wo frɛ ni bi ma won fa ya je wo ma me ni firi mu wie pɛ Christ sɛ obehu so mo bɔ wae amen na hunu kita ekona wo school ukọ nursing training wo kita Ewurade se wo yi boafo wo ho ama wate Ewurade hu ma me mo bonne ana na honhom bi nso ne me beda wo honhom bi nso ne me beda nti se nyema bebre but enne ma ye nhire ne menya fa ho di honhom bi wia no ho ba anadwo ne wo baba beda na de oye ne se opese ogu nanim ase no wo hwe ne hu ni papa bi afiri ne ho kɔ eti onipa wo beba na brabo mu biara obeba beboa no ho kom de bepam na mana edai akɔ sɛde be ya obetena wo saa but Ewurade se ogu sunsum awade na afiri wo so minim no wa ho ya mane ndi ye jaifia hie omo so omo da ya mane ko ntu kwanda mo mani ntu kwan da afi eden biem na mo mani nye mo mani nko school no oh I see obi anko school da ogusu a wokasa na mehunu se Richard bi atene ne nsa de sika ama no but Richard kro ne de sika ama no na honhom na bɔ ne nsa to fo se memfa sika ne ma no emfa sika ne nya dai emma no
Why ne dan? Was so why ne dan? Masa, for Mike ne mano. Was it why ne dan? Ne boa for ne Richard Chrono. And then ya me bof for the nensa. Tiamu fire! Fire! Cry! Panebrahai! Cry! My fire ninya day! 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 Ene de me no me because na me go school. Nso no me ja me school na me kɔ no. Na me wa ha sei. Nti me hu se ne sanka me ko school no kra de anka me wu kra. Nti ne de ha ma ba me nya fa ho die pa. Mo fa ne ko sei. Mame oil. By the reason of the anointing. You break it sad ye we say free the soul. And that day I want Nazare ni Yesu Christo dimo. In Jesus Christ's mighty name. Amen. In Jesus Christ's mighty name. Amen. In Jesus Christ all. In Jesus Christ's mighty name. One some can see my Jesus. Pega one sakosro. Say aha obai when you fa ho dia na me mouse akonyi na ka me bi hire me a wo hwe ya ofi. Okay, mpacho me ka che de ohwe me ne say ma ont na fie ne how na esu no hu ne say how ne su no any solution no on fambra ha say on fambra na Ogyaba ebe ma adeso na afini so. Yeah nua. Me pacho e da bi to say knife match da ben ma. We da me yira mpesa me ware ne ho ade ewo anyinam. On the 9th of March, a Saturday we won. Why na ya wade 9th March? Masa bra. Obesimi akane a papa kan ye was 9th March nim. Ye tie ne say em say ya ware na ye be ware na nkasa no nsem bebre ewo ho. Nanso no asofo machi asofo no bi amamu akire me nsem bi batomo antumi anko into details say papa eye ne de no. Awurade say ya lift prayer emfama eye ametepe ene ajakwa abusua ajakwa ene ametepe family. What papa your friend ajakwa ene ametepe family. Na asembi besi eye on the 9th of March. Na me hunu te said your omaya wedding no. Share wedding no munyanye ye no. Say na wedding ne be me hunu see blue color. Me hunu see blue color. Mo color you see blue. Shadia Na me pacha papa e kasa no some oba bi din. Pacha din be no boy. Oba ni din Grace no jo ebo mi nso mi din Sapon Peter. Me hunu sa woni oba Grace na mo be wade. Grace nozo. Once you from Peter Sapon. Beba. I said Grace no Johnny oba na be ware no 9th March no. Sa oba na ne din a. Oba na din no. Ebo ne papa din, ebo me nso me papa ebusunya no. Ebusunya mi ni na obo din no. Awurade say ya lift prayer emfama eye ametepe ene ajakwa ebusunya ajakwa ene ametepe family. What papa your friend ajakwa ene ametepe family. Oba ni din na osesen din no kafa din ne ho. O se oba no say ye be ware no nkrofo asori etia oba no say ya ware na nkasa me nkasa me pese no omo be ye omo ya se me ware nti ye de fa oba no so se de be ya nkrofo foforo be hu se me na me wo ho no ensese nanka se anka me ware enso papa ye hu adwuma nti no eda na sen so bebre e woni a watumi aya ma me nso ya me ko bon so nshira no pa. Brother, me unu samu nyina maboa mo ho. Mo wedding color no eye sea blue. Me unu sa omakọ enyinam eye Victory Assemblies of God. E ho na mba sa de. Wo boa. Eye ho a. Papa e kire die besi achede ankrofo e de ba be chen ya eye adwemi ensan ya boba ko e kire so oba no benya e friends en ectopic na che so de afrim na che se no ebusuya ba be ka se ye me na mama oba na afrim enso na enyeme nti no kan na mami ho dwiri mi bebre
if you say oba be wa na fe achiri ya na oba na san be wudi a na je say nsem bebre Shade oma ye wedding no na obi de adwe miensa ahye envelope mu ene ode 100 cedis aka ho no de akwache wo obi kwacha ne gift adwe miensa ya bo baako ena mienu de ye moye ene de 100 cedis aka ho ene de kwache wo mu e wo Wednesday asem ne besi Saturday ya won sa say tender o kasa no ka say apart from ka hinta sem bi ehrew ebi mo di kan bibi sa ahwe but omo ka na ni na say Dr. Prophet Ogyaba ena eka esi ase inte na say no hu say program na abaye no gen like hu ni sen Ogyaba Ogyaba mpa pa mimi ni nhia ida ena me nhwe ni program so da but enne no maginedi say odi nyankopon na ye adwuma pa nyankopon na ye the program na me buy the aba me mfaso bebre pa aba me mfaso masa wa wode na ba wa ye obi ahi eti mi hunu say yakwache na de no ena ye awade ni wie ne ade o mu butu won ye se ye bompa ya mutimi hu asofo bebre mi hu sofo bako Reverend ya Obey Junior ono na ya dai ono na ya district pastor eti sofo na bompa ye no ena mo fa akire ena mo so de gift no koye ti we say mo te gift na no na ye adwe miensa 100 cedis na urade kan kire me say eyo obi ehi se masa wo be ware eyo na hi kra wan susu da but enna wugina dem ha de omo hyehyɛ sa adwemiensa ba ko abo eye a topic e ba to yira ma wo yira wu no ye de yesu moja twam ya wo sa say fire say program yi ya obaye ama aye mfaso de ama wo de a na me ma akwanyi na ka me bi kyerɛ unuano mo mo ofia omo hwew yo de meka kyerɛ etiefo na ne sɛ ene ahwefo ne sɛ bibia de gidie tu mu na mo a eyeyie ena okwa asɔre nso na ye kyerɛ sɛ sika fam yibi na fa bo nyankopɔn adwuma so yi na otum de boa because onim da enam so a nyankopɔn ebe bua ede mu aye to prayers ebe ma enti me catch nkrofo sɛ omomodin a baby Ogyaba wo bia oye program bia bomodin a sɛ fichiro sɛ yefon bomodin a na kobi ebe boa pa peja ansa kosoro kase meware ekwan na bi o ka se ekwan na bi na me hunu se enkofo ade anichie efiri osim Wesley ekwa na wo kira de osim Wesley omaba ene na kwa ya de ne fefefe asan de asomdua ba fie awurade se men kan kire se wotwam na fa akonya is na rate program no ya ka se ma program no mane max bia ahena nka be man okay homecoming needed or ye na fibia meba but last 2 years this year no akona nim as in last 2 years here awurade no wadi ni nka sem kese na baba beto wa wadi awie na oba na fa o take seed na wonya a topic no free no weja ho nye basa no obi aba won che kra wusuru ni wasu no mu hwe but enim guase we na baba beto no empire na wo bebo ye no eji na free mu nka asem no nka ebesi omo hyehye no on the knife ya but Christo set men kan cho so wa jewo afi ne bambo akoto oba ne so ba bia wo ewo Yesu Christo de moti ye ko fasumdwe ko wale ye teacher ni ama ye teacher ni bra from kabra sisa peja ansa ko so 1 2 wo so ye teacher ni obi wa attack nipa ni ye teacher ni hwe mama me akwa abadiba Ogyaba TV. Amen. Pacho he na fiba program. Me fi here ya. Oh, okay. Me hu se papa egudwumadie so no nyame nam ne so ekasa wo ho. Betimi ne yahwefo ache ne anyame enam
Daddy Ogyaba so ɛkae. Na me nam daddy so ekasa fa ma wo ho. Na nyame adom odanedi ebobo mi kun number. Why the new crew number is 02644574448. Hey, I'm born you wukunu. Paul, why the Paul? Huh? When the mukunu number? Our attack, our Berman fear. And attack be a wapo fear, you break your wako. Amen. Fire, fire, fire. Who will be Jina Nechi and was say, What about Jimmy Sunsumukunu? What by Jimmy Sunsumukunu, the any a man so Makata Yafonso? Emma ebo mi din. Me hu kra edwiri me. Now was say one else but Chimanso. As ma me for be a boa. Ayawa was one over Chimanso. When the problem, but when you attack. If you could Paul fee, but then yes to Christo demo. Jesus. Emma nyame adom nam daddy so ama me yefu ani mu ato no. Onemu ese mewo ba mewo ntafo. Ana want for obi a want for mama bra. If I say you're very careful why? You ma me panyi bi. Waba baby a wochira de wonim obi a ono so woni ne child friend Rita Madam Rita me hunu se waba nipa na ba ho na oba be si Madam Rita no so se wo hwehwe wo wo pie ko ye pe e no se wo hu nipa bi na se wo mre wo bibiduro ye careful enya bibiduro papa wo ye se bibiduro na won so nyina betete. It's nice and ya can o share program ya buy uhu ne sen. Me hu sa nyame ahwura me. Ache sen ka wa man kenye. Man kenye nka ma ye me ho pa me ni age. Nti me da nyame ase. Fire! Jesus. Nipa ne ba uskum ho me se wo baba be si Madam Rita so. Wo si Madam Rita so no so wo hwehwe wo. Hwehwe asi. Ya bibiduro bra wo. Enu ma bibiduro bia sa won so nyina betete. Erade hu ne mo boso wado yete hye na nimonyam. Wa genefra tamfo nsem. Fire! In Jesus name. Ntafo fa oye fo beka na yefo no hwe. Erade ntie wo hia da Jacob nyakopon di ma so fe konkon meboa wo. Wo free Zion Sh0cking on ka wo dia na afodie. Jesus Christ timo. Amen. Come. Today na obeka hwere hwe cameraman den na obeka ahwere ahwefo mo wofi a omo hwen ye omo ntimi ama. Meka chiro bi biara o fie se ma onye ni ha na on sorry na ombra ma onye se nanikum ana se ne ekoso no mo fendi agro nyame ye adwuma wa ha nyame wa ha nti ombra no mo ba ogie be ye omo dia se ne nyame ageme no obenda still bending one no Engwade si wo yi obi tire fun guguas Eriko still bending we ye adwuma ban we still bender Eriko still bending Minu abema me mo akwa abadiba Ogyaba TV so Me that's it. ade na ase wo ho wo so yi Ya de bia ma enenu me ho adwure me ankasa me obi a me gidi nipa me kwasore be me time ko programs me tie so mo ye program na ati se ne Ogyaba ba ha no me so ya me ta hwe ni program so TV so na me so da bi enne me ba be hwe ni anyame ati me fa ni so eye na me ba no me ankasa je me nsem ha she eno me nsa bi a ededin bi so afacha wo ha wo ye tobo ni ana bra na ma hwe na afiba program me okrom ha ya me onitafo akimaya okasa no sine nyame aye no age wonsem den na esi den na ama age wonsem me ankasa ofre me na ehinta sem bia wo medwuma ho efa medwuma side no o kanini na abosom di wo life so ade ne monitor ne steps there was a time ahoho ne be wura mu e na otwetwe wo be ma na ho nsuo bai wo mo fa nsuo no etu wo mo de monitor
It is a dinner finish yam one day no one. Won't me yet Juma yet that because me who it is that your home na shall see good anima say. I will make it for you. Omugun anima say. Pega answer kosro. Timi who say. Home no go round conform na say we nya Juma na ni we free no. But Oceana na wakas ni nya Juma bi na ka sa me frɛ kra me hia wo na makai. Ti we obetina fie sa onya Juma because me who say mesinfo ahia amesinfo ni hia ya afei ya bɔ refre ade ato omo so wo ho ɛna ne yɛ me wɔn ne sɛ nkrɔfo bi a me ne omo yɛ adwuma omo numbers o me phone so no wa bɔ nipa be 3 or 4 kra wa kyerɛ me adwuma omo yɛ a omo afrɛ me ho na da ni na waka ni na kyerɛ me ne kyɛ sɛ nyame de ne yɛ adwuma eti obroni nya adwuma wan frɛ wo doji nya adwuma wan frɛ wo Mike nya adwuma wan frɛ wo omo nyina yɛ mesinfo omo nyina wonim omo nyina yɛ mesinfo but omo nya adwuma man frɛ wo bo sum bi di wachi but you be delivered fire. So who say and the program now buy and why insure? My insure papa because I can't me ankasa me free hon me who say me ho aye ha I feel them who say I firstly na say me mo aye dudu bi sabet after say me oni me kasa obon pai ma me wie no me who say me ho aye ha nti me who say insure no ahia say onyankopon ye bibi ma wa wo yo gidi ne wa uti wo mu say de bi na de e wanya wo chie enye obi na be san ka kire Adam fuchi kata wo we Okufodia. Na hunu say chikata nya asem e police station wa bodi be careful. Yes say the hank of the gunza. Na hunu say chikata nya asem abodi wa bodi nya asem police station wa bodi the hank of the gunza. Be careful. We warning. Onto one among the hank of goods say you want to say. Now become a share ya chef for a movie or showing. Any umpo near or yen arguments of a back now so a month to hunti. Wama. Obi biara owufi samre adebi ohwa eye chance na apie akonya ne ba ensese wotwetwen so. Obi a woni so for akoni ho. Bete kwan bi na se nyankopon suma na kwa bi abakro no ma bra na be so ne hwe. Na hwe se na tumi no wo edidi so nti wo ba wo be hwe ne anyame so etimi fa wono so eye den eye se ne be a won so be kwakodi ho adanse e bia na bibi wo fi ana se bibi wo koso abrabo mo wo sofo no ntimi ho anka kiro bete ne nam wono so no sa numi ne be firi so edamo ase nyame hwa wo me ka wo ma mienu bi ho asem na wa sha ase de o ma ba urade why because me hunu say ya present wo ma mienu e de o ma ma ba yihima. Na mi unse papa kasa ho ma o hye o se kofa oba e wo fie bra e menam so ma okofa oba no one o husband nyina na e baaye na mpacho betimi ne ya che ne papa e kan. Well papa frɛ me no obo me bucket one din obo ne din no bo ni date of birth any hours ni minutes e be ka obenya 2 years Shadia ya present ne mamienu de na ma oba ahema no anka be gye ne nsam ne mamienu be party the wu na so de na wadi jaye so ayi den aba ana wo baba ko aka 5 months 26 days 4 hours 23 minutes 16 seconds na akra na 2 years akra no wo 31st August kofa akura ne bra no me ma ne yemiensa second born so no so bo ni date of birth sa omudin kan target wo baba ko Mate Dixon Junior Dixon akura no wo no 4th May because May ya akura no obenya 6 years May ya obenya 6 years akura no wani nkokola no ho ndo share me se me nkofa bofa ne mra na bibi wani ho wa so ye ma no nti ma metumi ka kofi akofa abofra ne bae ana ma me de miran so e kan wo de oba na ba Ogyaba papa na mpacho unso bedu ye nde ne sie. Well like my wife can me ofie na odi America bae say papa say emra
nti no yɛbaeɛ no mede na menim sɛ mmɔfra no nti na yɛba but nhyira nka Awurade sɛ mebɛduruiɛ so me so me ho asɛm apie mu na sɛ wobaeɛ no nyame nam papa so kasa wɔ ho mpahyɛ dɛn no kae mebɛduruiɛ pɛ watumi ɔbɔ me din ɛbɔ ɛka mabusua mu nsɛm a connection between me mabusua ne me yere abusua a ɔmo kutia yɛ sikasɛm mate adomako ɛyɛ hwan ɛyɛ wo wife wakɔ wura adomako mabusua mu but me hunu ne te sɛ deɛ abuako ɛne adomako abusua na ahyia ada na wosere mpakyɛ fɛ na abuako yɛfrɛ wo abuako ɛne adomako abusua na ahyia ɛna ɔmo yɛ meeting sɛ awade wei sɛ moatena deɛ a yɛde ka ho bɛtom so no krem nsɛm a papa kaeɛ no wammese ne word baako koraa ne nyinaa yɛ no korɛ ever since I worry no na yɛ nneɛma nyinaa start sɛ yɛ basa nhyira nka Awurade sɛ papa akasa ma yɛn ana na adwene desinie ana baanie ɛnɛ ɛnsɛ bi atɔ abusua wei sɛ so ɛnsɛ bi atɔ abusua wei sɛ so ɛwɔ Jesus Christ din mu konkonkron bɛda wase obi ɔde ne nsa bɛka abɔfra wei sɛ tenda mmɔ ne nkuno amen tenda mmɔ ne nkuno amen tenda mmɔ ne nkuno amen ɛwɔ Jesus Christ din mu amen ɔma de wɔn ho. Well, I think that it is an opportunity, sir, Papa, about Tafu Kromuha, because most of the time, you cry, you share now, you have opportunity, you have to know Kumasi. And you know, the catch baby, Onipabia or Shabia, wherever you are watching us. So, what is our Benwa, our brother Nosua, and Patamwa? I'm not to America. On the other hand, no, so bet my Huba, now what on an Sankasangaza. I believe so when you draw, a radical view so. Ama nneɛma bi a ɛsɛ sɛ Awurade nam papa so ɛyɛ ma no Awurade bɛyɛ ama na de nhyiraba adaso ɛte si as a program yɛ ka sɛ mo ranking program ya obe ranking ne sɛn honestly this is my first time I meet to be nice here but me feel no sɛ me ofia mete sound and bibia I think say it's one of the best aba park so ha any within this area bacho daddy ɛyɛ adwuma no nyame nam ne so efre na asa obisa sɛ obo asaman na mpacho betimi aka bibi afa asaman din na oboye no me fi asaman kese nti oka sɛ medem no honhom bi fi ebe monitor me nti ye madan mu yedu no the information no ekɔ kuro bi ti sɛ achima asaman kese nam sɛ ɛhɔ na me fi Mama na okɔ no monkɔ ne ho hwɛ woda hɔ a wowɔ wodam a honhom bi bɛwura hɔ wodam hɔ timi yɛ du ɔba wɔbaba bɛhwɛ deɛ woyɛ ɔbɛhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ wohwia no de information kɔ akyem esaman ɛkɔ na wofi but ɛnnɛ when na yes I will fear hono we breaking it down na fo bo me din so ya me bofo se men kan kira akosua se enne wadanse apie ya friday akosua enne wo wadanse apie free say sa spirit na monitor no is no more amen nto e no bompa ya mam to bompa no se enne ma mensa enne me nan ya na sensen actually so how what feels who say on san on 9 sensen Jesus nye ye me bie no into men so ento tum kra asensen ne me nan nti me ko hospital no mo se pressure nti eno ba wo se wo ha wo te se on san on 9 sensen kra me ti we nyina na sensen ba me no bompa ye ma me no na me tu me ko mu a me bie mu na sensen kra Miti no dia no kai nto e no se e stroke na nka omode mame nti obo mpa e no twa mu no se eko me bia mpa nso me hu se eye eko omo hihye batomo ni maguase afi won sa wonan na yin titiriti ni yetwam wade wo ho ene den abu Jesus Christ din amen fa baba ni pe gan sa kosoro
na is a program now by nyame nam na kwa Dr. Professor Ogyaba so ama Ogyaya odia and na say na nije kesi aboyrew papa so wani age papa dia ina den na obeka hye ahwefo mu fia omohwe me ka kire say Prophet Ogyaba adwuma na oye no enye say obi beda out no because me kura no me nko program obi mfrɛ me nka hwe nkyerɛ me enti me kura times program bi wa me hwe am say na omo mfrɛ won de omo no mo yen hyehyɛ se ne nkrofo kana na gina ho na ne wo de ho aba wo do ho aba me pa show na obai obi ni wa yen hyehyɛ ho question na me ba to bo nye se be fa mani so question na ya na uti TV ho na wo hwa wo kan say ne nkrofo ayen hyehyɛ ho enemi bi sa obi ba show obai obi no ayen hyehyɛ ho ana Debbie, because papa no minim no me better so obia me bi samasem obia amfrɛ me nto ye adwuma na obegina manim no frɛ me nti na me ka so no ne de nwanwanyame de no ye adwuma because sani afrɛ me kan me krom bo me din kan ne ye me nyina no me nwanwa because me nko program obi mfrɛ me international say uti fie na question na obisa say omo anyame enam na kwa so akasa omo ho no yen hyehyeye no ene won so obi bes na fie ahyew akasa won so de ne yen hyehyye ho sa nipa no de na wo ka kire no enu nti na me ka say Prophet Ogyaba adwuma oye ne de eye nyame trodo because me nim no me ne nkasa da na mom na ene me te say wo ba no na me so ne me ba behwe no nti ne de nya hyehyye ho because me Prophet bi amfrɛ me won the program ase dan so me tai kobi tina we ka kira hwefo ne say so omo pe ba bi papa akwaje nkom hye papa omo nko Prophet Ogyaba ye na ye mfa sa akonya yi so enka nhye wo nuanom a omo te se wo a omo so omo TV ho a omo ye omo se eye hyehyɛ ho no ye nka nhye omo se den hye we mun say obi asɔre nipa ne sɔre yɛ ro ho na okuta bag na sika wo na ɔkyekyɛ na wɔkyekyɛ na de awurade ka kyerɛ me ne sɛ saa nipa no wɔn nyame ayi no de nasi wɔ sɛ ebegu mmere bi a sika bɛba ne nsɛm no de ahwɛ abusua but anka ɔmo bɛma adeɛ bi na ɛbɔ dan ho na abo bi na ɔtete ne te de bɔ dan ɛfɛ sɛ kutokuro do abɛbɔ ne dem na ɔmo nita no maame mo akwa abadiba Ogyaba TV so enua maame pacho hwan ne amaboatema pacho amaboatema ye me ba papa eye adwuma no mi hu se oben wo e na obo amaboatema bi din na pacho betimi ahwefo ache ne papa nyame na papa so e ka fa wo ho ene amaboatema ese eye me nwanwa se oni me ba no watumi abo ne din nso ye enoa nti nyame afa no so ayi anwamade a kyese abro madwene mente ase so na awurade sɛ me nka kyerɛ na kɔka kyerɛ boatema bi ama boatema bi wo ba sɛ enhyira kɛseɛ nam kwa so bat ɔmo pɛ adeɛ bi ebetimi ammɔ nita no to wɔmfa ɛma ne mfa mpago ni agoro wɔmfa mpago ni agoro a enhyira kɛseɛ paa nam kwa so a ɛba saa na awurade aka kyerɛ me to wɔnkotu ho anamɔ ma me program ya obae uhu ne sɛ wa ama nke nye ana ba obae no anhye da nyemfa so dibia ama hu sɛ ba me bae na ye pa ye wo program wa sɔrɔ nso me duru ha sei no me hu sɛ me ba san sɛ ba bia nyame wɔ hɔ ti ma nkɔ fie kora na me si ha sei a me ba ndi mu sɛ program na ye pa